enti omo kokoro no entam ne ensi a omudi ye no omo ka se wo ye osantini ebia ye kosa wo ye ohene ye ko achimsa na wanko bie no ye ko ba wo saa nipa krosie ndi nkuguo Asante di nkunimo wo saa ohin kro no wo so ye bekum Pise wanko koni pise wanko Adesimama mema munyina atrase edeba Hamburg Ahenfie Otumfo se tu abebi okotokoyene Una nice nkabeni brawe mu maso na tisikadwa so o se tu nyankase Asante du pon o se tu afuro yase nana wade hia ye wo Hamburg yam wa ha bro nana no ayefo amwo ma Ghanaian efiri atifi kopem anafo efiri apoye ekopem atoye nana no ye kia obi biara nana no ayefo amwo Europe abuchimemu mo America mo Australia eni ewiase afana nyina Hamburg Ahenfie yese yamamu nyina ayiko efa dwumadia modi edi pega asanteman enkoso ene akaman mu no ye dwumadia yedi ene yahenie ne yamamre no eniti ye kia obi biara adesimama se aba Hamburg Ahenfie a ni aba okogi aman kofrifrimpo baso a Asante kuyo hina o Hamburg na Ahenfie ene ewe enti nana yabo Ahenfie so na wadaroma yemwa ha buru Jinsu buru da sebre yo nana ewie yi wona ato nsa frɛ me eninti no mabe no na ne nti a ofrɛ me no wa bia tudwa matie bi yo da sebre me mo akwaba ya eja wo de eneso medo ase se ebreni nyina mo no mini odi nkuta ho na ne mata to min safro na waba na se de oduma kuma ede achede ede ache won se mi amehwe mo a asasi so bitimi hunu se onyame a obo enipa gu asasi so no opo nipa ni bi ahodo na obia de abmachede a wode eche no ebi na asonso nti wabai de na ensemfo ba ko bi ena me pese achede a wo nti minim se obetimi achirichi mu ama mene ma tiefo na wode wo tiefo yi ate na de mo mo kan bia katachi nana ensembi efi tete ene wo na yeka a eye kasabebum ye kase bosi akwi ena ni odi niti akoje achirema sai na obetimi achirechire yen ama yate ase efi se ye kase bosi akodi niti akoje achirema ya na se chire no akoye ensempi ubia wo se di usi echirichiri mufa enti saa mini de mesrewo wadawroma na di oni wo ho wo so ama yate eni nti na ma meto me safra wo yo nana bedase bim se woto safra mi na otie na se wo bisame na me so de nana no kire me no me di atudwa embe no na wo kire se nyi obi ne kumantwi enyi obo asia ko ne di tigi akirema saa pepepe edipa bebe adwen yo mo entanta efa saa akasa bibue ho na Ghana kra no tie radio stations bibire wo hono mu a omo to saa de na twene omo pese omo kire amamre se de na nanom ye kasa mu no musika no nanso omo ato saa ade na twene ndi nyina ne se saa ebe yi a ye friend se nyi obi ne kumantwi no obo asia ko ne di tigi akirema no esi osantehene nana opokuaria odikan epenso
ebra asantemai eko esa ewo akyen saa kon no ye frɛ no sɛ ahanta kon saa bre na akyemfo kum osantehene osetutu enti na no poku adbedi ade a woyɛ sɛ wone akyemfo bekono ɔkyeman hunu sɛ na no osetutu kura yekunu eni nti omo ba die ye betimi akua fo so enti omo hyehyɛ mpabo a frɛ na ahenema ɛna omo de kɔ sa no enti saa ne mbere bi ayɛ ahema ai ne saa bre no na omo ntimi nyɛ ne sɛ de ene ye no yi enu nti enu bi no omo hyɛ ɛde kɔ yɛ omo me ma omo so ene na ma asanteman ɛka sɛ saa kon yi de omo amem omo so omo ayɛ hantan dodo nti yɛ kɔbra wɔ mo ase na ansana asanteman bɛkɔ saa kon no omo hyia wɔ Kumase Ahenfie saa bre ne Kumase Ahenfie ne ni ba bia ne yɛ frɛ no menhia no ne wɔ Kumase ba bia kane ne ɛwɔ store bia yɛ frɛ sɛ Kumase home store adum asɛm na making na no so na ni adum pampa so ho baby obeduru baby Kumase omo frɛ da bi unicorn house saa potem ho na Ahenfie ne wo eninti omo siaye no na wo sɛ ahemfo a omo bɛkɔsa ana omo wa asanteman mu no omo kantam dinse ana nyamotre wɔ ha kakra na kyerɛ sɛ saa mmere no mu no ɛnɛ adan na ɔmasisi wɔ hɔ no ne ni hɔ dabi sɛ de bɛyɛ a wɔtiefo a yitie no yɛbɛte ate aseɛ nana saa bre ne na dan ni hɔ saa abrosa ne bie ni hɔ ɛno nti asɛm wɔ si tetetetete enti omo kokon no entam ne ensi a omo diye no omo ka sɛ wa woyɛ osantini ebia ye kosa woyɛ ohene ye kɔ akyemsa na wankɔ bie no ye kɔba wo saa nipa krosie ndi nkuguo asantima di nkunimo wo saa ohin kro no wo so ye bekum fisɛ wankɔ kon ni fisɛ wankɔ eti ebre ba saa no omo nyinaa di nse omo no abosom sɛ omo bɛkɔ saa kon ni bi ne pra omo kɔ kon no omo kyekere esa no ɛsoa kumawo hene ne yɛfrɛ sɛ Nana Kwame ɔkyere nti wokɔ kumawo a yɛfrɛ no kumawo akodwa no kodua ne ɔkyere abarinya ɛno nti omo kɔ kon no Nana saa edin kodua no ɛda twebo akodua ne kodua no ɛna ɔkyere no nso ne Kwame kyere no eti omo mienu din na akɔtɔ kodua no so eti kodua ne ɔkyere abarinya kodua ne ɔkyere abarinya eti nana ebra wo mo kɔ kon no asantema kodi nkunim esa abae na omo bae no ɛna omo bɛtena ase na omo hwɛ mua na omo hu sɛ ɔhene baako wankɔ bi saa ɔhene no ɔne kura a yɛfrɛ sɛ Dwaso ɛhene ɔhene no na ne didi Nana Antwi Buasiako na de nti ama dwaben Dwaso hene no wankɔ bi no wɔyɛ ɔyɛkuni ɛna ne papa nso ɛna ne edi adeɛ wɔ akyem nyɛ sɛ ne papa paa ɔwo na ne papa wɔ faase ne papa ne frɛ Nana Frempɔn ɔmo na akonwa akyem akonwa ne yɛ ɔmo dia ɛna ɔsa yɛ ɔyɛkuni ne wɔfa nso ne ɔsantehene eti ɛbrɛ ba saa no wɔtena se ano si da bi me kokun yi a na me kokutia me papa a be di mfom so ɛna ma konso a otumfo aya Asantehene nso yɛ bi wɔfa sɛm a ɛmo odin ne nya asɛm keta enti ɛba saa no ɛma na ne Dwaso hene wɔtena ase sɛ ɛne saa na tie bia ɛko no koraa de wɔnkɔ enti wɔn kɔ kon ne ba yɛ na wɔn hwehwɛ mu no Dwaso hene a kɔkon ne bi nti wɔn bɛduru yɛ no ɛna kumawo hene a yɛfrɛ no Kwame kyere ɔkɔ kumawu ɛna wɔsoma abɔfoɔ sɛ monkaka nkyerɛ Dwaso hene sɛ ɔmmra me Kwame kyere nkyɛn na mene ne wɔn kɔmmɔ
na apokosam so kire se saa bre no mo adikai akosia Asante hia yinfie bobo asem no waka amiahu se Dwaso hene anko eku ni bi na sade be ya ye bedi asem no ye ni ye no na kumbo hene suma me ekofre Dwaso hene bae eti na Dwaso hene ebeduru kumbawu no one dom ene koye so ni de woni ndies okay etombu koduru kumbawu no ene kumbo hene ebisa ne sa denti ne try se ye kosa akon no wanko bi na me ne akikire kon ne so a mentimi na me ye osahina me di kun nanim eti me wo ho kwa se me bisa wo eti Dwaso hene enkirekire mu no anye kumbawu hene de ena o ma na brafo kum no omu twa ne ti ena omu twa ne konte hene ti ena na himfo mienu ana aka ho no omu kum wo mo so kan ho ena ma wo mu di wo mu achi ba kumawu no obu jai ema no eti wo kokumawu sesi ema na sefo wo ena sade be ya obi bedi de meka no atum anase wo nti ho akinyi kura na etru bra kumawu hene wo shefa anase wo ko dwabo bi otise otumfo ahimfi ya mo hwe ne frontom from obamu se nipa ti kwankora ebobo frontom from no eno kire se nana entwibu asiako ni ti konkro no ana na ti kwankora no ena ono mode abokene no etiefo mi twa me ho aba ye beto aso bi etiefo me wanwa kwa aba ye nto idumedie so nana ahene yakwa bai de na wasema wode tu ye nimi me de to wani mu a wo kirikiri mu no wasem bu sawu nana manako se de na mi debi se me ma bini ye mo ne sa na dodo no aso adwene be ye wo ye ka se de wodi ti kwadi a kire ma ye nyina ya bi ye se eye kuma wo hino kuma wo hine hwebo akodua se de yesi kan se yesi ye nim se twebo akodua ene de ni ti kwagire a kire ma eche se wono ne yitwa ni ti e de ji sa emusuo na na helbi dada kuma wo hwebo akodua de na asanteman ebe kodi nkyirasa eti wono ho ebo afode edweso hin de ne ho bo afode ne friend na di kopim ya aduma kase kase hene wono so ye friend na asenso kufo wo mo nyina do mu ti di akirema empo asanteman po hene na nantio bo ahin wono so de ne ho ebo afode ni bi so okosa na obedi esa nanim okoba wonche obewu ampa so okoba ne nansa so no wuye eti omo nyina do ho ebo afode ye na mom kuma wo hine ne afra ne kodua hwebo akodua na one antwi eniti na me kiro se Dwaso hine ne afra se na nantwibu asiako wan kopi no eti ebra ba ya kuma wo hine kun no me kire se kuma wo hine fontomfro obo de ne ti kwankora ene na himfo no eti konkro na abobo fontomfro no ho nia ogie kinyi bia no oduru kuma wo ahimfi anase wantimi ankokora ebra kuma wo hine bepo dwa bia anase wotumfo obehye fa bi ne kuma wo hine ba aya wo kohwe ne fontomfro no ho hwe eno de se ade da ho se edwabo ba na kuma wo hine pia sa fontomfro mu ya wo kan edi na chi eti obewu se sa eti konkro no ebobo ho eti mi bisa na bi nam chense na nipa ti kwankra no kran eye den ena won was ye ku omukun obo tetena obo de ewura bi ye frɛ no emen ekukuku no om de ni ti na to om benwa no mo apoho ma no eno ano no no mo anya ni ti konkro no enti okan na kwala mi ye din eniti ebra so wo sa kokuma oyin ne twini bia mo frɛ no nkrawiri ye pom kutukutu sa nkrawiri no wo bo wo sɛ ayimfo no wo mo na anim no mpentientia no
ɛsaa hyehyɛ ntwene n'anim wɔn de abom kyerɛ sɛ wɔn de adeɛ abom a ɛpem twene no ho a ɛnsensɛm ho sɛ bɛte atwene koraa saa na no nso ɛteɛ eti ɛbrɛ baa sɛ Nana Opoku arete saa asɛm no ɛna ɔsoma me yɛkɔfrɛ Nana Kwame Kyere ɛbaeɛ eti Nana Kwame Kyere baafo yɛbisaa no sɛ ɛdeɛ nti ɛna wakum dwaso he Nana Antwibu Asiako ɛna ɔse Nana ɛnyɛ obi na kum antwi o ɔbo Asiako no ɔno a na ɛdi ntigye akyerɛma ɛsiane sɛ yɛkɔsa no yɛka sɛ wɔyɛ nkora a wankɔ bi no yɛba a yɛbɛkum kwa wankɔ hiti ɔno ade ne ho abɔfɔdeɛ sɛ ɔbɛwu ne nti na ɛba a yɛmɛ so meyi ne firi hɔ no na kyerɛ sɛ ansa na ɛkɔn no bɛba soɔ no ntam a wɔn kaeɛ ɛtoo hɔ na wɔn kɔ ɛsa no ɛno nti wankɔ bi ɛno nti na ma yɛgyina so na nya santema na gyina so na emu bɛyɛ kumba wo hene Kwame Kyere dodo afrɛ no Kyere baafo ɔno na di saa adwuma no ɛnna ma yɛbɛnya abɛ no sɛ ɛnyɛ obi ne kum antwi ɔbo Asiako no ɔno a na di ne tigye akyerɛma saa asɛm a mekan sɛ obi nso ɛgye ho akinyi a otumi kɔ otumfo ahemfie kɔbisa ɛnukure tudo ɛnam gye to dwa no saa na ɛte Nana mo sɛnea ɔdomako adom yɛn ama yɛnya saa Hamburg Ahenfie ha yi yɛade ato yɛn ho sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ na yɛasua nsɛm a tetetetete no deɛ yɛnim na nne no deɛ yɛka no a yɛtumi kyerɛ ase yɛyɛ no yɛbɛtumi akyerɛ ase nti deɛ waka yi deɛ wabie ɛkwan bi ɛtsa ɛde ama wɔne watiefoɔ nyinaa sɛdeɛ dodoɔ no abɛtie ne yɛsua ne yɛhu na sɛ obi wɔ ho asɛmbusa bi a mɛsrɛ w'ani diem sɛ ɔma yɛnya ɛho asɛmbusa bi a ɔpɛ sɛ ɔbusa Nana wowɔ kaado anaa wayɛ kaado sɛ wobɛtumi ayi n'ano de ama yɛn Nana sɛdeɛ ɔdomako ade adom me no mentumi mfa nsie ɛno nti asɛmbisa biara nipa korɔ ɛbɛbisa fa ho biara no meyi ano na makyerɛ no mu amena te no ho ase ɛda wase bebree sɛ akyɛde a ɔdomako ade kyɛɛ wɔ no wo so wamfa nsie na wabɔ wo tiri mu pɔ sɛ wo so wobɛboa ama yɛne amansa nyinaa yɛate deɛ wonim na yɛne a yɛnim no so no yɛtumi asua ahunu ɛda wase Nana Agyenim Nana medase monhyira wo wɔhyira wo so Nana na ɔma wonim deɛ nya wo medase pii atiefoɔ aha ɛne ɛdi dwumadie bi si na ansa ne yɛbɛpɛgye mu no mɛsrɛ wo sɛ wobɛsubscribe na walike afei no bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ ama obi foforɔ anya bie na daa nkwa mma biara no nipa korɔ nso anya bi na ɔde akyerɛkyerɛ nkyirima sɛdeɛ Nana no kyerɛ me a memanya bi de kyerɛ wo no sɛ obi nso te bi a na daa nkwa ama no nso no ɔde ama ɔno a ɔmo anti bie ɛno nti bɔ mmɔden a na sɛ wowɔ asɛmbisa biara nso a yɛ telephone numbers ɛne ɛde agu aseɛ no bɔ mmɔden ne frɛ na wo nsɛm bisa a wowɔ biara no wode aba anaasɛ YouTube nso wokɔ hɔ a bɔ mmɔden a wohwɛ wie a na walike na wasubscribe na afei wama comment ne nyinaa biribi a wode bɛbɛ biara no yɛbɛsom wobɛnya wɔ YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ɛne deɛ ama ayi aba nyinaa TikTok no mu nyinaa mobɛnya yɛn hɔ nom bɔ mmɔden a sɛ wobɛtie bi na daa nkwa ama bi no wo nso wode abɔbra ɛnɛ aha na mesrɛ mo sɛ yɛdi dwumadie no bɛsi na nea wɔhwɛ m'akyi na wɔtwintwim mfidie de ɛba afidie so obi bɛka sɛ producer ɔno ne ɔdi sika branteɛ papa bi baabi a ɔdi sika wɔ biara yɛkyia wo afei ɔkɔgye ama kɔfifiri mpɔ ɔba so a Asante Maku ahene a wɔwɔ Hamburg Nana ɛna te me nsa nifa so yi ɔno ɛna dawroma ɛno nti ɛna yɛde Hamburg Ahenfie aba sɛ wowɔ biribi sɛ ɔde bɛba bɛboa Hamburg Ahenfie so a ɛkwae de fam bɔ mmɔden ne fa bra ɛna mo a mudi dwa ɛwɔ aburokyima mu a ɛne ɔma Ghana mu wopɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro ma wo a bɔ mmɔden ne hu yɛ mpanimfoɔ wɔn de ɛho nsɛmbisa anaasɛ nsɛm bi a wopɛ sɛ
yɛka kyerɛ obiara no ɔmo no bɛka na me a medi dwumadie brɛ mo medi nte Nana Agyenim Boateng ɔdoma ko akyerɛ ma otwa mo ɔhene Kwabena Suo Boateng kumawu ado ahene ba ne me ka kyerɛ ne mmɔkyaa oyi akɔ aba ne me na kumawu kodua kɛntɛn ɛnana ne me aha ɛna mede bɛsie memma mo nyinaa bɔ ne tio adehyemamba